Same. Mahama edin sembia tudwa aka edi afore for isi ho ye mu nsam pinso ye beba beso. Owura ono so ba ga na anu se ya. Ahye awdo afa nipa tu kwan ko aman awdo ni nkura awdo so. Wo mu panyi di abatu dwa se Dr. Baumia de ne ho son sa brobe. Sanso ana awrehu sembi kro no sembi akoso. Ewo Chinese fuo bi akachewa akokwa so. Na awreho galamse ho senkaye chenwa so. Galamse ho sensem ya mane ayensa ka ne se abamu abako akoto galamse amenamu amana formato nanan wonse do ewo achim wanchi. Ukopie muso wo akisa awreho sembi akoso akwada bi afiri awofo nsa ato na emu nsam pinso. Wei anyafufo bi na wie yesi adwade ba besom se awia prem tubre akan kase ye ma kwan na do adwenkyere afa 0533898915 text message and na WhatsApp ya be kenkan amo information centers ebro aduonum kwadusia ebi ewo bono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoye mantemu Facebook live onso DJ Kobike ene ohene Jan ata womada roma womdi yatum yopo o hwe ya wa like na wa comment na wa share kama awie nyuma ko bia aboa aso yasene afa ye hoka eye Marshall Beauty and Training Center ni djubeko bia wom so pe asase ahan wom so eme sika awie yi me din de kwaku enin kusi buadumene Efia ampofo wa Afegana de shemamba mayensha nsam no asese Ahenkan FM Enanwada ena electoral commission edin sembi betu hon wo mutitena ni mami Jane Mensa ene na pamfo edin sembi betu wo ya no mo kire se Ghana abatu afi ya wuramu yi eye December bosomi de tosonson ewa fimpinu ene aduonu na mu ne betu aba na wonum isifo na hwebeteta krama hunu se ewo sansa chaye bi koso ewo Ghana ya batuo mu ho enu nti wo mu susu se ka yeyi ya batuo de free December ekwohye November nke beboa na saatri mupo ebeto odwa no ende Ghana ha se nkofo bebrenu a na akyerɛkyerɛ wo madwen se a ade ya isi kan de enye ebi so kyerɛ se eye na wohwa isi ne nsam a wo ka no a o kyerɛ se to de bi a beto aba na wie no na ehun senka ye bi wo bo sa kwa akɔbobɔ so ede ama isi no edi se isi ni benya ebre na watimi adi ahwehwe ne nkratam edi abato ho dwuma edi ho akwani aba ma abato mu nsenka ya da ho fine ti no enwo mo hwe se dabi wonom ebetwi date no na se bre no aba nanim wo November na timi aboa eni okopie muro ewo Ghana mrahye bedwam a minority kwakwasofo kire se nya de so wo mo agitu mu sa se de benti enwo mo gi atumu ananu adakro wonom ekọ workshop ewo framantam anyasam ketwa wo mu de ko boss echirechire wo mu nsemu ana ho ena John Ramani Muhammad ye wotu franka edi ama NDC amanyokuo no edi tu dwa kire se nyamenum no kura ni obrosametiko ensemu a isifo ne ka no ehwehwe na so emu na ho enye kra said ye benti ne yato aba fiti braga na ye ya dwen se ye beba kabi mami kabi amamuo mu ho ya yate ye ho ase aba besi sabre ye to aba no a ya to ni December 7 enti ade be na akwakote bode ahomamu o se banchi ahomamu o se bayira ahomamu anti bayira ntimi ambo atope na ya nketenkete sa kwada 7 wendi aduane pay said ye benti enti ani John Dramani Mahama se wotiase enye ya lata point 1 pede kra enti sa ginaye na electoral commission jeje no nyaade ye se NDC fo beje atomo na Dr. Lahaji Mahamudu Bamia edi tudwa bie wa no wo kirem se sa ginasie eye ginasia ebe boa ma MPP amanyokuo no
atwia famu awi abani mu dia ene na isi no electoral commission wonyina yie sa de nti na to aba fiti December ebosom de to sonson na de betene ato aba na wi akenkan na nto sa January ya de nipa besi so no wo so wo ba besesa no endi sa wonom ene eye ene pipi amanyokuo na akohia mpam edi mpam agro di mpam nkomo ene wo ma ayo amadwene se ye de ade na ba November ne atimi awia mu dia ene na wo mo ankasa bebo mu tiri so John Dramani Mahama ni kura mu edi tujoya no chem se abatu aye kwa akotuo yi ewo mu sre papa NDC fo sre yisi no wonyane nioma yio na wiambo wo mu dwumadiem se ne be ya abatu ne betu awie no bibia be kama na obi ate ne ho ase no mu ye kikiri ya be sesan we na mfa asumdua amba na chese pinche ba abatu na chi a ehon ntasa no ene ehon nsem nyinada no ye de soa isi apampam enu nti wo munye de se ene de fata. Sensing clear defeat, there's already indication that this government has begun scheming to undermine the credibility of the elections. We cannot fail to notice the sudden interest and the push by the Electoral Commission to shift the date of the elections from December 7th to November 7th, at a time when it has not demonstrated its readiness to conduct even the general election. The lack of preparedness was clearly manifest in the district assembly elections held in December last year. Elementary lapses and shocking logistical shortfalls painted a picture of a commission which is simply not able to undertake the elementary tasks of managing an election. One would have thought that the commission would spend its time to put its house in order and hold itself in full readiness for the assignment ahead, rather than proposing bizarre changes to the voting calendar. Over a month into the election year, something as basic as a calendar of activities for the year has not yet been prepared by the Electoral Commission. Nipa wote ni nkai wano de tu franka ede ama NDC amanyoko no afempinu ene aduru na abatu Ghana mampani dada John Dramani Mahama Ojifo abosumene da etosonson ena Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ene Ghana foni na dinsa woso bra edikan kra fitise womto abama ne so ma franka tunima NPP amanyoku wabra Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ene Ghana for dinsa woso no sa woso adwumadie koso ewo University of Professional Studies Accra ye twani tiafa ne UPSA na nsema Dr. Baumia kan ye de eyebubruja na ensem ni bu ono ma wotepe na akwa yesa de omampani na nadu dan kwakufu ado onini na ebu oman no asa na nadu ya de bia ye omona mane ena nsem bu ono ma Dr. Baumia kan ya ebi ti se o se oba asoafo no ono bete so akọ 50 na sunipa oni ni bu oman no odi nipa maako buru oha wo mo keka ko oha ne aduasa ena ebu oman na sa okasa wo ba obete so akọ aduonum a na so obi tepe na akwa ese de oni na nadom punkuta odi enhyeda ndimu asa wo mu ntie wo mo ntie wo ho ase sensa de ntina nipa odi na chia mu na mu bu oman de nipa bebro ha na odi also ba odi aduonum ade na otisu sisi ano onhwa me yente so nko aduonum no na wo twansa wo bebansa enti omafo bi tia na wo madwuma wo prekesin ensem ni bebre won ma Dr. Baumia kekan ya wotepe na wadwum ayo prekesin so de make mama onfanto ba koyi eno nam so ama Dr. Baumia kasa wiye no Ghana fo bi nsema wo mo ka ene enyanu bi a wo de ba ne se Dr. Alhaji Mahmoud Baumia enso won ba kekan ye no agwakwa so tia aban no aban yo so mprempre ono otia no eno na managing director Emma State Transport Corporation STC na kumia adi atudwa kire mu say dabi Dr. Baumia ne sem no bekan no enya say mampani na nadodan kwakufu ado na ni suade hunu ananwema odi agu akwamu ananwema opeso ode ba no ono Dr. Baumia ne otia saade no dabi na mom ono ankasa kuta na ni suade hunu ene na hyehye ya waya to wono mo sense wiase untumi nto na mo wa abra prekope osimeko semikosi dan uviti osimisi dan ontena se enya ntotoye onwene kwan abefa so benya blocks onye kwan abefa so benya cement onye kwan abefa so betua mesi foka onye kwan abefa so benya ntabo sa nwema ni na untumi nka cement toto ho niama prekope osimiko akosi dan
anyampo baby obesha se foundation e wo so odwene pikas ben na mede bebo ana mesin phone ska ben na mede ma wo mo nini na no e wo so otena se eye wontotoye enti sa Dr. Bawumia peso be mampani a e wo se ohun ntotoya na ne hyehyɛ ya nyame na dum ne sampa na ni so de hunu ne bema ode ba bedi dwuma enu ntenu bi na okekan no ntini nsam na okekan no enkyere se otia omampani na na adodan kwakufu ado na ban no. The mate doesn't drive the vehicle. And so if you are a good owner and the driver is retiring, mind you, the driver is not being sacked. The driver or the owner, as we speak, has not said the driver is bad. Going by the last election where the owner spoke, the owner renewed the mandate of the driver. You can speculate that the owner is not happy, but that's speculation. And mind you, where we are now, we are going through a rough road. We are very sure that very soon we'll steer the car onto a better road. So this whole business that there's failure and somebody's to be blamed, and I don't see it. We all know that when we got into the 2020 with COVID and there was a global difficulty, he does not yet have executive authority. So what he's saying is that if you give me executive authority, these are the things I am going to do. Ene da hono onipa muti so kasama Dr. Bawumia eye panyini pa ono ne da State Transport Corporation STC buses nano nana akumia nene no Abusua mayenko yanim ewo Kasiebo nim na wo kire wadwen 0533898915 0533898915 Ode fa so ba be kenkan ede amount ye kwa kopiem ewo Achemansa district no emu ewo Apoi mantem ha sei Achema kokwa so ene ye kure na ukopiem wo honom a wonom ewo eye company ba kwa wonom edi eye efom agudie tuo hu dwuma entia ne yese company Chinese for company ya ne din ede Jiazin industrial mining company na sa Chinese for company ya wonum etu fom agudie yi wo ma bom ho adwa e wo honom agya ene akokwa so ensa ase de agye abosu ko ba ebi omutua tukwa akire nyina da ehwe se wonum so asase ade ama wo mu ompatam ho no wo mbetu atu ni yie nti Chinese for chinchonke wonum ena edi dwuma wo na awrehosam ato wo mu ne se yase nanu ade ya chese eye awurukafuo bi akromfuo bi awudifuo bi akwakoto ahye wo mu so officer wo mu tie no wuwura hono mo Chinese fuo be yenum de ebo mu to pe jigijigijigi ya na enya asam keto emumiansa wo mu pra no wo mapra ni mu oden party ya kase wonum egu ayaresabia eje ayarehwe na awrehusam ne se Chinese ni ba akode won de wotimi survive won de wanwu na embom sabe ne hwa ye bomu tuo se pe kwafo ntimi so mo sheda epeja ne na to aro peja na to so where is your shwa make we blow am for you Chinese people ma ba krom na mo sa nyanyem ye guess no nyena mi boshwa ni mutu a ya no wanya ayi America ade akwahye nyinsen Ewrade akromfo eti mu ode akromfo bi ye bola mpa na wonum timi hwe Chinese ni hwa mu pa pona ba aba na wom no mu bo mu tuo se pe abusua ya ka se wonum so de ne hwa kakraka no at the hospital ya woje ayarehwe na sawra husemi ya ba nyasem ketwa ya se nkwafo no akromfo no omo ko ho no ko wi ade adwulo yeso wo mani tiate wo mani wanwan die nti America san nyoma wonum ekosese no ewie anya nyoma ketwa na die nti America sa kromfo na awudifo mani ate ne kura ne se CCTV camera si abobbo ho nya se ne ebemo mahunu nkwafo kura ba ho no wo ma sese camera se na sese machine ya de adwuma hunu tani ya CCTV ni ya adwuma nya wo ma sese ni nya da sane be ya siase ya hwenkwafo no obedi sa abonefo sam ebe wi ade na yehu o ma kira kwan na yeso wonom afiri ho no
Awu se wo mu prepra nkofo bubọ nkofo gu atwitwa nkofo ase ebo nkofo hwe mu tuo ni firi hɔ a wonum ewia yase gold ba maku mienu gold ba 2 ene yaso okwaduo trum amde kwa na sika de yakeka sika bebre no a ena wo mo ewia ye di 2 bata ye ka sei akwakoda ne ensem bebre ewo eye empatam woni yase wo hwe a akro ne sonso no akokwaso wo no emise mpanifu a wo ho ne eye emu nkwada nyina omo ne sa Chinese fuo ye tufo magudi o mani nhye dan hia papa se ye ti asa asoso na mu chentonche wani nketengete sa media misi hei na atimi be tufo magudi ntine nteze enkofo a wampatam ho nhye da enya da wo mo sa ene se asem we nso aba bebom wona yeguso egba homanim si yansa beka assemblyman ya wampatam wo Eric eye echampon ne ne nadi enkomo yiye se yampa nyampa eyampa se die be pa na siye wo machi akwonfo no anasa san ankasa na ekro yeguso ya ye hoso ehumanim abrahosam a asi Achemansa district ni mu Achema kokwaso a eye kase adane enkomodie ya nkofo edi ko nsuo edi ko ayi eja ebi so edi ko afuo mu bi chese wo mo kan wate Chinese na ya bo ne hwa mu tuo no wate Chinese fo no yakwakwa bobo mu tuo ayi wo mu godu en wo mu sika no wate nti yeguso ya ye bo homanim emese wo mu nya emba homa ne so nti no yeguso a yensaka wo mu a ye beto aso kasa ye hwa se yensa beka wo mu ne ne o makasa ne ye nto aso ye mfiri ono mo na yenko yedaso apoema ntemu na apoema ntemu ne meko achimwanchi ena meko na uko achimwanchi odanchembo mansiri ni mu a ene sai amane ensaka ne sai uko saa bia na womtu galamse wo ho na galamse na womutuo no womuntuo ensu kasiem anansu tini ye bi mu na mu womankasa twitwa amana na omudio mudwuma wom na ese amena bi obi abebetu galamse wono mu a ache enti adawa na nsu ataguma na adondowa na amena na bai ayekase kama ena da wono mu na enani nansen ya wo makọ adwuma ena abamu abako onya mfinsha beye aduonuma ne din a beto dwadodo na dinim no ede akoshi ofiri Achemasene nanso amane chese ni nchiankasa firi nkran na mum Achemasene haya na ote na ono wo ma ya adwuma wienti okwakọ ọhụrụ no ho de omti ya ne se obi nyimi o me mo obi nyimi o eno ano no gudi okọ odema na fuamienu enu ya ne na fuada etoso miensa ena wo mu hu se ne body no ana nipadua no apu ababonten na ade kokoba ne sa no ebenkru bi afa no Achem ama krom a eno wa Achemasene achi eben Achemwanchi wo mo ben Achemwanchi pa enti ade hye bia wasa kro no mu na ekoye ko baabia na wo mo ya galamse ya ba mu aito amena ba kum no enti wo mo konwanya fiti so tom no wo mo kwotran ma ade chen se twensen kai bia nipadua na na mu no bepie na mpie da abamu abako ka wo meka ho ekokonwen twenya senka emu ni bepia ma wo mo tena wo ma ade chen ya firi Achemama krom no waba ho ma no so Steven ama yenko ama so ne nko kasa Steven otime nka ma ha pacho mpombo ko de agade adom ahwe ye ho de na monso boko edika ma yembo mabaso se sabi munya bambofo munye munkuta ban dibre bia wa ban mu nanso abrewo semi tu we obi a mote ye no muni kura mo ben ye di Achemama kru mu ben ba bia abrewo semi si ade hye bia wo mabru no bi muna mutu bata ekonsuo no ho ba bia mo ye galamse ye watom no ena mo konwen ya se nka bia nipadua ne beba nanka mo yi no mummo ani adwuma edikan na mami mbusa wo ekoba ne sen mote amane ne sen na mokoye nso kirekire mu adawro makakra wote ye no ma etifo ntibi eja yedi kan chain kan efe etifo nyina na fi so ye mama mo ne adwuma pa mo so mo ye di aboa ye ewo ye man
let's say Friday no and maybe 4. Ya ho na yenya ntia say insuafo bi na yeni ba di property no. Enti ema ye say ensu nyina ye de ho den ebedi akiri na ye hu de a esi anase bia preko asade no etini esi. In fact ye koi idi kan kopie eye wanti ahemfie esan say eye wanti for asase so ana asade no esi. Ye koi no ye kobo mu bombo na say empenifo ni pi no enso da eni ho. Intina also yama adechi ansa na yebekwa yetimi asanso akọ na mpenifo akoyi apaye ama yetimi eyi adehye no akọpe no kwabia nanso yeye no nipa no yelipa kokọ yentimi ntwen de ba yanse na de betimi ayaboa no yenko yemboa ipe betimi aboa nkaka kotu nsum gale ya se betimi yi no nanso ye hu nipa no enti hu ne sa no de ba yanse bebe fi enti ebe fi yeko ba nse na adna ya nso no obi kan aya tofu ye jama ni dem sa wa bre obi ani nso no ha ye pa bon fo bisu betini akwa koyi mu ni de akwa de awon so penti no e ba ya ne se nanti ni bi e be da ho ama ade achi aye hu de be san so aye ade atwa so enti ama emu bi mu da wa ma ade chi e mfa se be na ni ma na nyanti esi ni pa na pie ni pa na na sai pie. In fact, your fresh, young quine fee, young far. The police station at the police for me to me, say, the money that by our brand, the only thing in the achieve. And so, now the other no, I check, but no crime, no, I start here a yinka. Me patro Steven patro Jansuma Wadaruma. Me patro se wutie amanye ya ana de wo me kokkonwen ya twen ya senka nipadua ne bepie no. O chire mu no uti abra Facebook live Ahenkan 93.3 FM abamu a din adodo na de fe no ye akoshi a wonya mfinhia be ye aduonum a ote achimase ne wakoto galamse amenem afam ato nana no monse de no nimfoni e de Facebook live nti oba be hu no very nice gentle young boy, very young boy. O de bra Facebook live na bra be he akoshia na kwanhye wo ya Kafra, wadaru matwa so mame. Da ko ba ya sa fi ni yehu amuni wi na se yehu mpenefo bi na yehu de be na busofo ba ye na de ade na ye no se be odu ko mochira enyeje. De na se yehu kwa be fa so. Mpenefo ne bi ko amakuru ne mpenefo ho ko di nkomo ba ku ni bi se be na ntene na ma aba ne sa no so mu na so fi empatem ho ntino. Nnom di nkomo na ja mpenefo ekinya mom baby kakra mekinya akura branche no ntienwa de kakra mekinya kafa ho ane se nyame adom body ne yehu ama sia no yetime sie musie body ne wo yen fa wadaru mo amakuru mesie ni si body amakuru mo na senya hono no ofio no kura senya ho no ofi na so sabe yentimi yen sade no baby asense ebusiafo ade atum nti ebusiafo ne bi su gina ho ana eba ne sa okay na ebusiafo ne bi firi asene bai ne ma memo ne ade nyina aka okay na ne din a me de tudwa na hoto din na no ano no akoshi edin a mo de fe na ano no akoshi na no a edin a me so sabe me so meti ya fe de fe na no a ne sabe na anope wadaru mo mate na busianfo ne bi nka anope de MZM nante no guswa nante ho omuguswa mo no mu didi nkomo ani ade anti no ija de se de hu dia kosubiu oye owura Steven ama yedase papa ne buama bibia atodin nyame nhira mo pa nyame nhira papa ne onso bra wanyama ya wiei ani nchirimu kakra wode ama yetifo yedase ya wiei Steven ama eye womo a efri achim ama krom na ben baabi a abamu ekokoto galamse amenemu efri mu ewo wanchi asase so no womo ben panti womo ne ka womo a ekonwen no ho sede bia nka na dwumu no womo hwese bia ipadua ne bepia oka womo ho ti onye ne kokasa ya nchirimu kakra wo no ode ema yen ti de asi eno no ba Facebook live a ehun videos ne abamu no afrim ne symphony oba abehwe wo ye Facebook live Ahenkan 93.3 FM
eno no Abusua ene ma yanka nkyerɛ sɛ obetumi de wadwenkyerɛ no so aba Facebook yɛ dem live ɛwɔ hɔ no mo ɛyɛ Ahenkan 93.3 FM ti ya na wahwɛ ahyɛ ne so ma yanko yanimu na yanko achimso adrɛ abusua yɛ korɔ no nya ahogo so awraho sampa na asie na ensam a yansa aka ene sɛ akwada aja wokɔ Swedro Senior High School ya yɛfrɛ no Akis ɛwapue mantam ha sei na abusua yɛse abamu a wɔwɔ ne final year ya katro na abro na nka wakɔ akɔtwerɛ ne wasi nsɔhwɛ na waba fie abɛhwɛ animu so ɔbɛkɔ suapɔ mu hɔ Kesta Vaji ye ka se ya brantie ya kwada ba mu a wanya fie dunkron wato nanan ho ewonse do na amanebo ekire mu a aka ne nsem a ebobɔ ba ne se akwada hu dodo no ene wo kɔ ne house master wo se mepe eziat na makofie ukɔ entoaso suku mu a ye obibi afra ne eziat ya ye so pese ukɔ fie a na ebia ho edodo wa na wakɔ akɔsan sa book no ene o house master o se mistress no asan ama na ukofie na gya wakɔ akɔgye ayarehwɛ na when you say abamu ai kokɔ se me peziat mun san ma me na me nkofie ne ye ya fa eziat wa kofie akɔ de bia ukofie de bia na wuti de bia wo hwene de bia na wapoli na ukofie nti no ensem na ebobɔ ba ne kyerɛ se yamfa eziat na amakwada no so won kofie wo mo ye no so akora no opefie kododo opɛ ne hwene bododo opɛ yade okoba ya so na twirei ne ho atɔ no na je se fie no anu opa konti yamfa akwada wo fa na ye de yama be kwa eziat yamfa eziat bi amanti yama ne eziat no 20 mi ankofie akɔgye ayarehwɛ nti wode ni ti wo muti wo mani na akora no ebo so mo tam no kukuru no kwa hospital wo munya du hospital ho no akra na ene oto ananan ho ewonse do na abeda ne abraho sam sese no chese nkofo etwa mu ho chese omu hunu kwan omu fa so ntwa wo mu konkra omu kona ya stiff 7 day ya medisi hei chese ensem pi so omu fa nhye suku mpanifo so omu fa nhye akwada so omu fa nhye wan se de suku ni mpanifo ne ye gbo wo mu tiri so se akwada no eka so wo pefie akọ ne ya amane kwan ema wa nkofie mepɛ kwan akọ wunya ene se akwada yi afiri mo ma yankwa homa ne so ne ye ne akwada yi papa owura Kennedy Faji entwetwe nkomo owura Ken otemenka ma ha o ba Ahenkan 93.3 FM so hello enti abusua eguso ya hwese yansa beka owura Kennedy Faji na ye ne no atwetwe enkomo awrehosam a asie eni na headmaster yani headmaster so twetwe nkomo ewo eye tetefon so ye toato ahoma no ekọ headmaster Eric Echampo Aferi eho ono na ye headmaster ya woda Swedro Senior High School Akis ano eni ebusa headmaster se hedi asemu abani o yese wo ana empanifu wo sukumu na ama abufra kwan wankofie ne wakwakohia ne kwanhia wo ya say eda headmaster de to Ahenkan Kasiebo anymore. Oh yeah, peno ya deneko ya sigi akɔhwɛ no na ɔmo refer no to Intergatis. Ahon so mo hwɛ no na malaria ɛwɔ mu mo. I'm the government hospital. Even though I was there till 9 p.m. and then I meet you. And that's the head domestic plus nurse and the one of the house masters. Sana ne papa kura between your hunts is never true. Me any parents na akɔ your mom never true. Any awutie ye aye headmaster wono eneda Swedro Senior High School Akis ano owura Eric Aferi Echampon na opapa na ba homa ne so Kesta papa ba ahoma ne so ye ne no enkasa abusuambra Facebook mbehwe abamu a kama wanya mfie du nkro a wawu jajajaja ewo ni suku mu ma yankwan na ye ne opapa no entwetwe enkomo
Yankwane ani papa enhwetwe enkomo owura Kennedy Faji ewa homa so owura Ken me pa chote me nka me ma wa ha ba Ahenkan 93.3 FM so me pa cho ye nia o sita pa cho apomboko nyame adum na mo so e yanso ye ho ye pa eja ya tesa wo ba abema ya wanya mfie du nkron ko suku wa kiss Kesta Faji wawu ya ehun nsem bebre eja sen pa na sem ni sitie me pa cho ye no krepa pa ye wo family issue pa ye tra asam so se ye nam kwan so ye komoche enti after 30 minutes no me pa che be so sia yo eni waka ne sa ya te ya how bebre mo nkombra ye da se ebusua sene wa wate wo wasum wo no owura Kennedy Faji ono ene ne twetwe nkomo so wo monam kwa so say na bedane abusua kwa habra ha ne ade enti no onya bre enkasa pi to owura Kennedy Faji ono no na ni nickname ni adan Cappuccino di Don Cappuccino di Don ti mo amonim Cappuccino di Don ewo akisi no ono ho asem ene ye kan over Facebook live ani 1 week when one okay na yankasa won besie no 16th February won besie no 16th February oh Cappuccino di Don kafra ma ye nyina wesu na ye nton kram na ye bana se ebiri wo ma ye besan akwa achema kokwa so na galamsefu a ana wo me wo mining sector nkofo akoto ahwe mo so ama obi kura sabi ne ntohwe akoka no na yakom ne mu nchemu yakwa akoje mepa cho obi pasase ahan company bi pasase ahan wasase no odan akosi asene ba bia ne se eda kwan ho a wo mo so mo pepa enti 0244878763 0244878763 na oni company kro endi ensawoso afi obi nso per single room self contain ahan single room self contain ahan se ewachema boaboa nipa ne se nani eje ho obefe nipa na ne nakasa 0545 950 502 0545 950 502 na oni nipa kro per single room self contain ewo achem aboabo no edinsa woso Masha Beauty and Training Center semprempremi kancho so yoba ma ho offensive pinsita o na sesi ade ho ofa genuoma ai enu ntino se wo ho so be fe Bible kran so aka ni plain se oba wani monyam ni wutri hwi enu ntino se wansiesie wutri hu yie na wankeka nioma ensi ani a bons wa ho ofa no atu ayera atu amem ti kwa na wonum ema ahonya fefefefefefefefe eni owura Masha Beauty and Training Center style bia tre style bia wonum be ya masaya konro say boss braid say rasta say wig frontal closure ne de keka ho glueless de ben omo times na wa wig ni mu nyina akwa uka bi kire Madam Masha wotidi nyina ase ya obeye no fine wedding bi engagement bi birthday photo shoot bi na wo ba be ya na per wig upeti papa ye makeup papa egusu a eye Masha Beauty and Training Center ni product odi ye makeup no eye kama pa nti ubewie no nyanso oba ni ho ahwan bia engu wanim ho pedicure ne manicure so ni me obetwu na mro mu 90 ho no emo ho no aye kama enti be sheet bio na ochina nko usika kakre na sika ho aye de be me so be ma 200 was wa kwete be sheet tene na me ma 100 mate afrim ewura mpoa mesro ma ye mfasa adwuma bi no eye Masha Beauty and Training Center wa eno aho ofa ni besi pi asita na neatness no ababontin jije na mesra wa o sebra na besua ansa no dwuma free so Madam Masha ni o wayemuye na ni mutse ne ho so ofe o sebra so wo ba bi abeda nko ade abra na wonum enkyere wade enkyere onsa no dwuma ubetumi ede akwa wanimo enu nti oba wonso kwe ne kosua ensa no dwuma ni bi short course o long one o ede be medium one o okwa na ne no akwa akoka
na jese wo nso waje wo ntete na mesra wa Oda Community Nursing Training School kwane so na behu Masha Beauty and Training Center frame 0208-309-581 0208-309-581 and 0244-171-667 0244-171-667 now ne enkofo atwetwe nkomo ne Masha Beauty and Training Center wonum atwetwe enkomo na madamasha na nimu TNT obetie wo kama asopem ma yenko ensam so sankofa wo ye nchinti yakoyachi Chinese fo company ya ewo akokwa aso ewo Achimansa district ni mu ya na me igbomu amane akire wo no eye afei ena eye reporter no aba ahomaso yenko reporter no so kwabena nyako na wombo yemu kwabena wote menka ma how me just me aba yo na kwabena sam na kasa o te saying am say na wo twa wieye na obepie mu ewo aye akokko aso sara hosem we isi ye na Chinese company me no kasa mu tu form agudie aye gold bi ewo honomo na me no kasa emrantie makoma edu eni atwa show so ewo kwan mu amasa bam no ekasa ne de ene etuo di maya wasu ama Chinese ade share de makoma enum da bre no etuetimi aka o mababi a omo eda no twede aponyakopon pe ene ye bom pa se betime dom ho afuti na asemba ko ewo mu no se Chinese ni eba ako no etuo aka ne nan ma me no ka se ono de wanya lucky ama span to di ade ko pie mu ama no ka se ne ntahwe kora no etuo na timi aka ono no de baby a ne de eda no ko se boni be ka se eye critically serious a adokta for ehwe no na se nya ne se ebi so bakuma ko edu enum a no muketa etuo asekan ene konti ema no omu twane eye Chinese boy ewo akwantinfi anajo edasuo mu na eho ene tututu ekọ so a dara hosemu esie na eno akire no ene gold bars akasie emienu sikabotina mu odu na so omo so fa didi antudwa ena me no ekase no saa akonfo we etimi afa edekwa obi ehu ba bi omo ewo na amanebo no etem se we eka ho a we ni me toso emiensa si ebra omo bie adwuma no 2018 no saa kono we etimi akoso ewo Chinese for adwuma no emu ani timi no kasa ne die apolice for etem se ehwemu buso ekoso na momu no enya ade omo etimi atire obi biara efa saa kono na eko eso no omo da tuja atem se me no kasa omo ni Chinese adwuma ko ni panyifo ene omo etu eka omo prepare no eguso a edi isawoso sana baya enchechemu ane nyema bi omo ebehia na matimi agina so ade akokodin ahwese omo sa ebetimi aka sa ni pabone fo we no yebetimi so mpese me no kasa ne de tweda panyakopon ne beka se odi Chinese fo no ho afofi me no ekase nipa enum etu eka omo no omo nyina da so atiase a obia entwa yanom ewo ense edo etiefo mra Facebook mra mehwa de ayawra ho sempa na esie Chinese ni ye kwakudo nsuro apia ma ye kra na daso ye Yehowa wo baba ye ayi o betu fo magudie na hwe etuo abone hwem muse ne ntohwe o abone ntohwem ya chesanya sam ketwa bra Facebook na behwe filigado chimeka se Ahenkan fodi o ma ha omani bra Facebook Ahenkan 93.3 FM na behwe wani so ade ya rehosem na mami busa akwabna nyako Chinese for company omo ne akokwa asofo wo case ana amane bo abeke ponso chemi se omo enne omo entem no enheda enwo esa na we se oha so heda eni ho esa na ha kakra yede asoto for me esa kan no ene se esi ebra adibeko no eba ho 2018 adibesi ene no ewo mu a ya omo ne omanfo no enya natfo ekakra nya ne se ya na omanfo no sobo ebo mo se omo corporate social responsibility se efo no wo ye adwuma ewo bia sa so na afi ekwadwe na wi kakra dia so ayesa fo no asen no omo chema se adwumako nya do mo timi sa anamon no nya atoso mi ni so omo akire mi se
yet Timamufu more and for Temo no. I said, almost probably now Edmund, almost a coffee, a titty bench, and I would have been over German emo. And we said, no, I may a dear at Gahonma. I am as a part, now a man homeless so a man homeless so I said, and a year is true a chain and a cost and no any two chair a course so now what you know. A woman start with a caster a dear, not phone before to son among a dear now so a Becca Saturday, and maybe before a course of Honma. Now can you get the buyer no, and no a jury a mouth voice and say, never to you, many Pamaku in room ever come with you. Not just say, I'm not iron. Mpebe brace akrono semse kwaso abetu na nkofo besebese be asomasi wonte aposifo nyante hint bia se kofo ekodi sa bonefo sami omachira kwan wa ha na sa ha sei ebeti sa bini de for ensa enka obia na ade ba ko ne se ade no ankoso ewo adwuma no emu na ankoso so ewo kromu ekoso wo akwantinsi omo se that time wo mo ba bia ho ye nwura almost equal no and now almost to a shop. So, you every time we need there, and ya dear, a police force account be here, and I then swan almost to a shop. So, no, almost me, I just say, a symmetry of maintain, and I said, no, a year way in the and it's before 8 weeks. As I look at any day, you know what can you, ma, yes, you say, a police force service me account. Sadiane ensi wo dem ensi wo office CCTV camera ya yesi access eni enu nye no kura wo eye kwam CCTV camera no na omo hyen no se en ne ne biaba itine no ashawo do be na ewo ma CCTV camera no ebi ewo mu enu itina san ne se ne mo mte esa kan ne se CCTV camera no kwa no omo di ka se no kura enu se no enya ade a panyifo betumi agina so na omatumi enya bibia ewo mu na pono omode ahu om. Okay, ya da so pa kwa na nyako ne wama ne bo ade ama ye ne etiefu awie. Mesbe da so nya ba. Ebusua ya mani boni kwa na nyako ene waboye nkyeremu awrehosam asi ewo akokwa aso Chinese fuei oma bedi abene ene anyasam keto awrehosam pa uhwe Facebook do so atim senkofuei oma kamokom ohwo apa de ebo mutu a obede de apia ma ye apra oba ho bio just abedane awrehosam pa unka bebrebe nso oma wia oh uni obi kokra na obom kakra kra nya easy na etuo hey we kum we do them na men nipa ni shade na se ho na meshutu ana se infumuntuale na kobo ho ozo oso obo ne nan na me se tra de ko ho no abi ni nam amesa asambe kredi abo me hwam we ese obesu o Chinese mo obesu o Chinese mi sa ehon sa issue nankasa o ma hwa nka dachi bia de asem kase bebo we ku a third time was a fourth time basabasa esi wo sa mining company ne yakokwa so say this is not the first time akonfa to ashomo so akonfa to ashomo so pen Chinese foi akonfa to ashomo so pen wo kwam no mo de omo transport good there's omo hwa ho asem ka oh abe shuto bi hu akwa asem beni hwe so ye nneoma bebre bedem pawo we unwo ya bi no ade no mpo anja akwa ya na mpo wono mpo na nka wa ho mpo asan kanya ya ayi we ko na Chinese ni nzo onwo da ma yensi anu sia ne informa mfo adwen kire ba kumienu aba SMS ni Facebook live ento aso emfema we se ni din di mawuli owo akimoda osina na akomia you and Jack Toronto ba bewu Jack Toronto ba baumia baulaya alliance okay osi odemawuli ofi akimoda afina matin message na se osina na akomia you and Jack Toronto ba baumia baulaya you are all liars okay bibi san oka mawuli edase wensu se akandifo wo Ghana anum se no ade ya wo mu die so no ai wo so mo sum ye no ente sa areho to be a leader is not selfishness. We cannot have any improvement in all leaders from Senior Wilson
odifri achema nso ene bae o say the best senior in Atrama SHS. Hey, Wilson, and so eh. Well, you see, oh, Abro Sampa na esi wachema sini no. Akoshi. Nyame emfa okransie yi. O say one abusua no jampa di awreho. Na nchian komo numnyamfo George Kwame Aboaji Oluwa asenema nso across MP. O say ba omianie Oluwa nie. Asenifo ni na nim ba ko pe o say awreho kakra campaign kakra. Isu krebe jahwem the lion face odifra achema sene ena ebai asenifo ni na nim ba ko pe. Oyi nso say ni din adi Enoch odifri jiwani nkwanta jiwani wanfa nkwanta so odifri jiwani na Ahenkan news the best enchiankoma ya kenkan no yasom ye dase wenso say nyame anum nukrani ayawrew sempa na asi wachem Swedro Senior High School akis no na oni abusuafo ne school foni na omawom na yakọ osi ochi adwuma wura ona bu kojo ponkroma. He is doing a great job at Ofonase ene olunyanfo Oluwa AME MP apia kubi abo assembly member all den say 2020 and I say bra okay o chese nyambo chombe chade bi ewo abo health center o chena mfidi omo kwache ho nye mfidi kitua asemi di kanso maame na ogbo amom de aba no obekan o si kudos to him from K Bracon. When say Ahenkan news best so can we cut off Galamsey Ghana ene story say no Galamsey ehun se mienu na apiem e wo yepomu ya akokwa so ba ko Chinese ni ne hwe a dimayo etuo ne nan enso etu aka no ene bi nzu go hospital ni na Chinese for Galamsey nti en ombude mukuta nkra tantenya Galamsey mining monkafra mining ho na mining legal mining enye illegal ho na illegal na wanchi dia ne na ye illegal ena ba ko nso akwakoto amna wo matu ado dedada wakwakotum ewu ya aba mu ni frasene nti ena obisa se nti Galamsey yibetumi atu ase de osinchi ankoma Ahenkan adwumafo ni na Empress edifri asama kese Empress di odifri asama kese baye eno na ohwe live ewo Facebook we so say champion di don oya me classmate ewa kiss kafra oma ohyeden nenso de dia ode baye eno no Veronica Dede osi good afternoon Ahenkan ojiri say na ye ho ye de na oma Cote d'Ivoire fo etiri nkwa woma ye adwuma pa ye dase Pedro wa Madina osi good afternoon otie life Isaac Adu and osi na damfo pa akisi ni na wafiri 19 years boy no na damfo pa Cresta enti ayene ya pa Isaac Adu na defa Facebook live by Ibrahim Gareba Kenya osi odifi Oyoko Zongo Koforidua osi Dr. Baumia man of vision eni so ade hunu de obi pa Allah guidance on you ami ne dia odebaye no ma memfa adwenkyeni sie dos mo a yantumi ankan mo de no momfa nchen ye humu ni na amisko spelelele na na akwa mo abo atem ne